Yo abusuafoɔ mema mo akwaaba de ba Gyinaw TV so. Ɛyɛ mo a mo somfo Akosua Gyinaw wotumi frɛ me Gyinaw Sexy. Yɛbɛda Twedeɛmpɔ Nyankopɔn ase sɛ ɔde yɛn nnɛ da yi so adom me ne wo mmienu. Na ɛnnɛ ɛwɔ ɔdɔ mpa so dwumadie yi yɛba abɛsua adeɛ. Yɛba abɛhwɛ, yɛse ɔdɔ, ɔdɔ no asekyerɛ koraa ɛne sɛn? Me ne Akukudamni paa ɛna ɛte ha sei. Kyerɛ sɛ ɔyɛ resource person, wakwadere wɔ awadeɛ mu ɛne mpenatwe mu yie. Ɔbɛkyerɛkyerɛ yɛn ani so, ɔbɛkyerɛkyerɛ yɛn adeɛ. Ɛne na na yɛba abɛsua adeɛ. Menim sɛ wo a wohwɛ me nso so, woresua biribi afiri yɛn dwumadie a yɛde rebrɛ wo yi. Na ansa na yɛbɛtoa so no, yɛbɛgye boafoɔ nkratoɔ. Yɛn ankasa yɛn boafoɔ a wɔsɔ dwumadie yi ase no yɛ Belacqua Mineral Water. Wopɛ nsuo papa pa ara anom a, kyerɛ sɛ dan w'ani hwɛ Belacqua Mineral Water. Wɔn ara na wɔsɔ dwumadie yi ase rema me. Yɛreba, yɛgye boafoɔ nkratoɔ. Yɛba a, yɛtoa so. Abusuafoɔ mɛsan so ama mo akwaaba biom de aba Gyinaw TV so. Boafoɔ nkratoɔ na yɛkɔgye baeɛ ɛyɛ Belakwa Mineral Water. Wopɛ nsuo papa paa anom a, kyerɛ sɛ dan w'ani hwɛ Belakwa Mineral Water. Na sɛdeɛ mekaeɛ no, me ne barima kɔnɔakɔnɔ bi na ɛte studio ha sei. Kyerɛ sɛ ne ho twa yie. Barima a barima, wogyina so ankasa. Wakwadare yie ankasa. Ɛnnɛ no, we w'aso na kyerɛ sɛ sua biribi firi yɛn dwumadie a yɛde rebrɛ wo yi. Na ɛyɛ yɛn ankasa yɛ Sistine Nega, Sistine Nega, ɛne deɛ ɛka ho no ɔbɛtoa so ama me. Nti no, ma me ma wakɔ aba Sistine. God is our witness. 16 nega, right? Yeah, 16. Okay, nti edin no yɛ 16 nega. Nti no papa, wo din nankasa ɛde sɛn? Me din paa de Emmanuel Akumi. Na because of 16 niggas no bɛma nipa ehu me nti na mede yɛfrɛ me 16 niggas no. 16 niggas. Yo, na yɛtoa so no, na yɛbisa sɛ ɔdɔ no asekyerɛ paa ɛne sɛn? Ɔdɔ yɛ adeɛ bi a nipa ntumi mfa n'adwene nka sɛ medɔ wei ara saa kwa. Ɔdɔ yɛ adeɛ bi a womfa w'ani kosua nyɛ dɛn nhu but wode w'akoma na ɛyɛ dɛn ɛdi akyire. Nti adeɛ a wode w'akoma di akyire biara yɛ adeɛ a wo kra yɛ dɛn ɛpɛ. Nti na mpaninfoɔ se baabi a w'akoma wɔ no ɛhɔ na baabi a w'agyapadeɛ wɔ no ɛhɔ na w'akoma nso yɛ dɛn ɛwɔ. Nti no ɔdɔ yɛ adeɛ bi a ɛyɛ adeɛ bi a womfa w'ani ankasa nyɛ dɛn nhu but w'akoma ankasa yɛ dɛn ɛdi adekorɔ akyi. But yɛwɔ nnwuma a woyɛ a ɛma wohu sɛ adeɛ wei medɔ anaasɛ menyɛ dɛn mendɔ. Okay, na kyerɛ sɛ wo kasa no wode Nyame asɛm nso bɛwura mu kakra. Na ɛno no, ɛno no mate sɛ yɛwɔ types of love. Na wobɛtumi abreaki ama yɛn the types of love no a yɛwɔ no. Because menim sɛ agape love wɔ hɔ ne sensational love ne. Ɛyɛ nokorɛ asɛm a woka meda wo ase paa. Na yɛka sɛ ɔdɔ no a, ɔdɔ no koraa nhyɛ da nyɛ adeɛ a na anka ɛho hyɛ da hia. Mepɛ w'asɛm no hia kyɛn sɛ medɔ wo no. Because sɛ wodɔ obi a, ne ho tumi saa bɛyɛ wo ahi. Otumi yɛ adeɛ ma wo bo yɛ dɛn? Efu no. Obi nso wɔ hɔnom a, ɔka sɛ ɔpɛ w'asɛm a, woyɛ no bɔne na wosrɛ no a, otumi de yɛ dɛn? De kyɛ wo. Nti Nyankopɔn nso ɔdɔ yɛn, Ne mma no yɛ, ɔpɛ yɛn asɛm. Yɛyɛ bɔne a, yɛmmɛyɛ dɛn? Yɛmmɛsrɛ. Nti no, ɔdɔ no yɛ adeɛ bi a, sɛ wode w'akoma di akyire a, ɛyɛ, ɛyɛ akoma pa ne adwene a wobɛnya no na ɛbɛma wo nneɛma nyinaa ayɛ dɛn? Akɔ so yɛ dɛn? Wɔ ɔdɔ no mu. Nti wonya ɔdɔ ma obi a, ɛyɛ obi a wote no ase na ɔno nso yɛ dɛn? Te wo ase no na ɛbɛma mo dɔ no akɔyɛ dɛn? Akɔwie pɛyɛ. Ɛyɛ infatuation because last ɛwɔ wei woanyɛ careful a wobɛka sɛ asemasi yi ɔpɛ me nanso na ɛnyɛ ɔdɔ saa nti no ɛno nso so no ɛte sɛn kyerɛ yɛ. Ɔdɔ, eh, me, wɔn sɛ yɛka sɛ nyɛ yɛka ɔdɔ asɛm. Ɔdɔ ankasa nyɛ adeɛ a ɛhia wɔ relationship mu ɛne awareɛ mu. Deɛ ɛyɛ fapem kɛseɛ paa yɛ medɔ, mepɛ n'asɛm. Wopɛ obi asɛm a na atumi de ne bɔne kyɛ no. Wodɔ obi a ɔkyena otumi bɛyɛ wo tamfo. Oh saa, nti kyerɛ sɛ yɛwɔ yɛwɔ mepɛ w'asɛm ne medɔ wo. Medɔ wo. Okay. Ɛnɛ ɛnɛ wo a woteɛ medɔ wo but ɔkyena me nkɔm ntɔkwa bi ntɔkwa bi asi yɛn ntam woabɛyɛ me tamfo nti ɔdɔ no kɔ. But sɛ yɛtena te sɛ mepɛ w'asɛm a, ɔdɔ hyɛ hɔ baabi, ne baabi dada wɔ mepɛ w'asɛm no mu. Nti woyɛ me adeɛ a, metumi de yɛ dɛn? Kyɛ wo. But meka sɛ me medɔ wo deɛ a, mehuu biribi wɔ wo ho na ɛma mede dɔɔ wo. Wo papayɛ bi a woyɛ maa me na ɛma medɔɔ wo. Adeɛ bi a woyɛ maa me na ɛma medɔɔ wo. Sika bi a meyɛɛ dɛn? Mehui. But mese mepɛ w'asɛm because wo nan wei twa firi hɔ koraa a, Me, mepɛ w'asɛm. Enti ɔdɔ no, ɛwɔ nnyinaeɛ bi wɔ hɔnom a nnipa nhyɛɛ da nyɛɛ dɛn? Nhui. Na ne fapem no nyinaa ne sɛ, mepɛ nipa wei asɛm sɛ menya no anka me ne no rebɔ bra akɔsi me wuda mu. Ɛno na ɛyɛ adeɛ kɛseɛ. Na yɛkasa no, yɛaka amena akɔyɛ biribi te sɛ ɔdɔ, but anka ɛwɔ sɛ ɛyɛ mepɛ nipa wei n'asɛm paa. Like mepɛ n'asɛm paa because woka sɛ wopɛ obi asɛm a ɛyɛ den sɛ ɔbɛyɛ ne bɔne ɛna woyɛ ne bɔne so na wopa no akyɛw a wowɔ akoma pa a wode yɛ dɛn wode pa no akyɛw ɛna ɔno nso pɛ w'asɛm nti ɔde bɛyɛ dɛn ɔde bɛkyɛw because Nyankopɔn dɔ yɛn nti no ɛna ɛyɛ bɔne a ɔde yɛ dɛn. Ɔde kyɛ yɛn ah papa wayɛ adeɛ wokyerɛkyerɛ yɛn Nyame ani so yie. Yoo na kyerɛ sɛ wopɛ obi asɛm a wontumi nyɛ wo bɔne wo nso wontumi nyɛ no bɔne ɛsiane sɛ like no ɛwɔ hɔ wopɛ n'asɛm more than love nti obi wɔ hɔ na wo fom no a ɔse medɔ wo nanso ade kakra bi na ne bo afu kyerɛ sɛ na ɔmpɛ w'asɛm ɔntumi mfa nkyɛ wo na yɛtoa so no na papa asɛm bi kakra bi a ɛsiiɛ ɛfa ɔbaa ne bɛrima ntem wotumi hu sɛ ɔbaa yi ɔtumi de bɔn ɛɛ bɛrima no bɔne kyɛ no sɛ ɔfom no a nanso sɛ ɛduru bɛrima no so na sɛ ɔsɛ ɔde ɔbaa no bɔne kyɛ no a na akɔyɛ biribi ɛwɔ hɔ ɔse me ne wo agyae ɛyɛ a na ɛno saa no Ɛyɛ ɔdɔ anaasɛ ɛnyɛ ɔdɔ anaa like no na w'anyɛ bi ama girl no from the beginning anaa. Mmarima ani kyini aniɛnan. Ɛna barima bi a ɔwɔ wiase biara mpɛ ɔdɔ. Barima bi a ɔwɔ wiase biara nhia ɔdɔ, ɔhia respect. Nti the more a woma barima respect no, ɛna ɔno nso nya ɔdɔ ayɛ dɛn? Ɛde ama wo. Nti sɛ barima ne ɔbaa te, na wo ɔbaa no wonni buo de ma barima no a, barima no wɔ right sɛ ɔkɔ abɔnten na ɔbaa bi di ne ni a, ɔbɛka abɔntene. Ɛno nti na wopa no akyɛw no, ɔmpɛ sɛ ɔde wo bɔne bɛyɛ dɛn? Ɛbɛkyɛ wo. Because anka wowɔ adeɛ bi yɛ a, nka ahyɛaseɛ no ɛna ɛwɔ sɛ anka wode ne bɔ ɛɛ wonya, wo respect no, wobu no, na anka ɔno nso nya ɔdɔ yɛ dɛn? Ɛde ma wo. Nyame nyansa no, ɔse yɛn na yɛyɛ tire, na mmaa bɛyɛ dɛn? Abɛdi akyi. Barima biara nni hɔ wɔ wiase a ɔhia love. Mmarima no hia love. Yɛmpɛ love, yɛmfa nyɛ hwee. Barima biara hia respect. The more a wo respect barima no, ɛna barima no ba abɛnya love ayɛ dɛn? Ama wo. Because me yere di me ni. Ansa na barima bɛbue n'ano aka sɛ ɔbaa wei mempɛ no bio no, na ɔwɔ ɔwɔ nyinaeɛ kɛseɛ bi a ne nan yɛ dɛn? Ɛsi so. Because ɛnyɛ adwamanbɔ a, ɛyɛ nea ɛnna hɔ ne ɔbaa a ɔmmu adeɛ na ɛbɛma ne kunu ayɛ dɛn? Agyaa no. But adeɛ a ɛma mmarima twe ne ho firi ɔbaa ho kɛseɛ yɛ adwamanbɔ. Sɛ ne yere ankɔbɔ adwuma, ɛyɛ den sɛ ɔne no bɛgyae. Sɛ ɔnim kasa a, ɔbɛtrae sɛ ɔbɛmene ho kasa. Patrɔ woate deɛ mekyɛ no ase? Enti no sɛ barima a ɔreyɛ saa no yɛ nsɛm bi a ɔne ɔbaa no aka no kokoam akyɛ a ɔbaa no ntieeɛ ɛna aboro so ɛna afei deɛ ɔn sɛ ɛyɛ sɛ apɔnkyerɛni koraa ɔwɔ a ɔgye woɔ asɛm no amee no because maka baako mmienu mmiɛnsa na wo sɛ repeat ade korɔ no a meka no deɛ a barima wɔ right sɛ ɔgyaa ɔbaa. Enti ade no a woyɛ no woha no. Ɔfiri obi abusua mu na aba sɛ ɔbɛboa wo anaa ɔne wo bɛtena ase abɔ bra. Enti bra na anka ɔpɛ sɛ ɔne wo bɔ. But ɛkwan no a ɔpɛ sɛ ɔne wo kɔ no, wonyɛɛ w'adwene sɛ ɔne no bɛkɔ saa kwan no deɛ a, ɛhɔ no, kyerɛ sɛ ɔnyɛ obi a nyamesuro wɔ ne mu a, ɔwɔ right sɛ ɔyɛ dɛn? Ɔgya wo hɔ na ɔkɔ. Okay, wei ɛbɛyɛ topic on its own na kyerɛ sɛ yɛn next nhyiamu no yɛbɛhwɛ forgiveness nso. Na yɛtoa so no na kyerɛ sɛ mepɛ sɛ yɛnkɔ mpɛ mu agorɔ. Kyerɛ sɛ yɛduri sisi a na yɛ papa kyerɛ sɛ ɔyɛ resource person, ɔno na ɔde yɛn bɛfa mu ndɛ. Ntsi ɔba bɛkyerɛɛ sɛ dɛ ɔyere, okunu, ɔwɔ sɛ mutumi tsena wɔ awareɛ mu. Sɛ edur mpɛ mu agor a, nea ɔwɔ sɛ mutumi yɛ ma awareɛ no yɛ krabɛhwɛ, yɛ enika, ma no yɛ dɛɛdɛw, mu dɛw, na bɛrima no ɔnnkɔ abɔntsen nnkɔtwe mpona. Ntsi ndɛ no papa ɔde yɛbɛfa mu. Styles a ɔwɔ sɛ kɔteɛ ne ɛtwɛ wɔtumi di agorɔ wɔ mpɛ mu no, ɛhɔ na yɛduru. Wama masere, wama masere na ɛyɛ me dɛ paa. Adie yɛ adeɛ bi a ɛyɛ dɛ paa. Sɛ adeɛ bi a ɛnyɛ dɛ wɔ wiase bi a anka Nyame mmɔ nka yɛn ho. Barima yɛ obi a ɛwɔ sɛ ɔma adie yɛ wo dɛ. Me mete aseɛ no adie yɛ me dɛ paa. Na mmarima no bebree de nneɛma bi bɔ yɛn ho asafohene sɛ wo tafere ɔbaa twam a wobɔ mpaeɛ a Nyame ntie. Ɛyɛ wrong. Barima ɛwɔ sɛ ohunu twam tafere because ɛtwɛ yɛ five times cleaner more than mouth. Yɛn anum no a yɛde yɛtwitwi yɛn se no, ɛtwɛ yɛ five times cleaner kyɛn no. Nti woyɛ barima a, ɛtwa mu tafere deɛ, wosɛ wohunu yɛ. Mɛnkɔka sɛ sei because ɔbaa no a ne ne te no, woatwia ne tiri a deɛ, ɔyɛ ɔyere. Ɔsɛ nyɛ sɛ ɔwɔ infections bi a, biribi a wopɛ sɛ wo ne no yɛ biara, wotumi ne no yɛ dɛn? Ɛyɛ. Wotumi tafere tafere n'asom, wotumi tafere tafere ne bo so, wotumi tafere tafere n'afu so kakra, na wode wo nsa fefa ne tirim, wososɔ ne nofo ano, wotumi de blɔg ankasa hyehyɛ w'anom na de asɔ ne twɛbɛn ano, na wofe kakrankakra, wofefe, wofefe na wososɔ ne nofo no ano. Edie yɛ adeɛ bi a ɛyɛ dɛ, na barima no, ɛwɔ sɛ wosan kyɛ wɔ mpa mu. Barima deɛ wokyɛ wɔ mpa mu a, ɛma ɔbaa ani gye wo ho because mmaa no, wɔn bɛdi kan aba no a, wɔn ase bɛfɔ no, na afei na ɔno ne ho aba baako no. Mmaa ho tumi ba three times ansa na yɛn mmarima no yɛn ho ayɛ dɛn? Aba baako. Na kyerɛ sɛ atenka kɛseɛ no firi mmaa no hɔ na ɛyɛ dɛn? Ɛba. Enti woyɛ barima na wopɛ sɛ wo yere ani gye wo ho a, tafiritwa mu yɛ adeɛ bi a ɛwɔ sɛ ɔma no hia wo. Nsɛm a meka no, afei sɛ ne yɛdi nkɔmmɔ no firi baabi na ɛba. Wotafere twam a, ɛnyɛ bɔne. Ɛnyɛ bɔne. Mɛmma sɔfo bi nkɔka nkyerɛ wo sɛ woatafere ɔbaa twam nti no w'ano no a yɛde bɔ mpae no na ade akɔ. Ɔmo boa. Ɛyɛ ntorɔ. Nokorɛ paa na meka akyerɛ wo no. Because ɔbaa no woakɔtwira ne ti adeɛ, ɛyɛ wo yere no no. Sɛ ɛnyɛ infections bi na ɔwɔ ɛna wobɛ treat, mobɛhwɛ mo ho na moatreat mo ho a, ne twɛ no nso ka baabi a ɛde anigyeɛ ba. Nofoɔ no, ɛyɛ wo dea. Yoo, nti yɛ wɔfa yei kasa yi, ɔse wakotu ne ti nsa, that means wa wa wakɔhu abusuafoɔ ama ɔmo ahyehyɛ awareɛ anaa ɔmo aware, nti no woyɛ ɔbaa na sɛ ɔbɛma no nware wo deɛ a, mɛsrɛ wo ɛmma wo ho kwan koraa sɛ ɔne wo bɛyɛ biribi, ɛkɔma awarefoɔ. Meda ase. Nti no wohu sɛ yɛtu ɔbaa no tiri adeɛ no deɛ, deɛ aka no wɔ awareɛ no mu no, ɛdie no dan, ɛno na ɛyɛ 85 percent. Ɛɛdɛ paa o, because hwɛ. Ɛyɛ ɛtwɛ tafere mu. Ɛtwɛ tafere mu yɛ adeɛ bi a ɛɛdɛ. Me mayɛ bi da, ɛna menim yɛ so paa. Na wo no woansua twɛ mu wie a, obi regye w'adeɛ. Mɛnyɛ sɛ woaware no nti no obi nti, because ɔbaa korɔ ɔnyem korɔ ɔnam korɔ obi resi no pɛ. Bɛrima ma wo sisi mu nyɛ den. Sua sɛdeɛ ne ɔbaa hyɛ wɔ mpa so a wobɛ wobɛtaferetafere ɔbaa ho sɛdeɛ ɔkra awo foforɔ. Wɔn sɛ mmaa no asom no wobɛtumi de atafere mu. Oh yes. Adeɛ a mepɛ wɔ ɔbaa biara ho no sɛ nka ɔtie me kasa yi no, adeɛ ɔbaa biara mfa nyɛ ne suadeɛ ne sɛ ɔbɛdi ne ho ni wɔ mpa mu. Neatness, okay. Sɛ ɔbɛdi ne ho ni wɔ mpa mu a, bɛrima mɛ forget deɛ obi bɛka. Ɛyɛ wo yere no no, ne twɛ no mese tafirim, ne ne nofo ano fefe ne nofo ano, fa wo kɛtrɛma tafretafre n'afu so, tafretafre n'asom, ɔn deɛ mekyerɛ wo no, wowɔ blɔɔgo kakra bi koraa de hyɛ w'anom na ade fefe ne twɛbɛn ano, ma ɔbaa no hu sɛ woyɛ aggressive, woyɛ romantic, wahu, ɔbaa ho ba saa no a, sister sɛ ɔtɔ wo sɛ wɔɔda a, ɛno nko ara ne nnwom a ɔde ma ahomakye o. Ase a mehwɛ mo program, mehu sɛ girl bi a ɔte ha na ɔkeka nsɛm na ɛdie ne barima bi wɔ nim die, daabi yɛka die a yɛwɔ die ɛna ɛwɔ die. Ɔbaa nkasa saa. Yɛn na yɛda mo so di mo. Nti wowɔ adeɛ bi a, yɛn na ɛwɔ sɛ mode anidie yɛ dɛn? Ɛma yɛn. Me, saa ɔbaa no, sɛ nka menya ne mpɛ mu a, anka ɔbɛte ɛdi ase. Ɔbɛ, wobɛhu sɛ ne ho aba, but ne ho aba aboro so. Yɛwɔ die mu die. Mede takra bɛtumi anunu ne twam ama n'aso koraa bɛyi afiri baabi a ɛda. Because edie ankasa yɛ dɛ. Ɛnyɛ kasa ne sɛ edie o. Ɛnyɛ sɛ bɛrima da wo so sɛ edie o. Edie yɛ adeɛ a wobɛyɛ ama wo dɔfo aka akyerɛ wo sɛ thank you. Na kyerɛ sɛ n'ani asɔ ade korɔ no a woyɛɛ dɛn? Woyɛeɛ no. Enti ɛnyɛ dede ne sɛ ɔbaa bɛtena na ɔkasa te sɛ deɛ ɛna me deɛ na bɛrima bi me ne no kɔda no anyɛ hwee a. Hɛ! Sister me mete ɛnyɛ anum dwa. Sɛ menya na meka sɛ meredi wo a, mɛtumi adi wo ama wo werɛ afi sɛ wode Bible kɔ asɔre. Ɛyɛ nhyira, Nyame na ɛde maa me. Wayɛ adeɛ paa ɔsɛ ɔsɛ wotumi tafiri mu nti ne mmarima no a moayɛ weak wɔ mpɛ mu no yɛbɛsrɛ mo ɔwɔ sɛ motumi gyina mo nan so. Na ansa na yɛbɛtoa so no yɛbɛgye boafoɔ nkratoɔ. Yɛn ankasa yɛn boafoɔ a wɔn sɔ dwumadie yi ase no yɛ Belacqua Mineral Water. Wopɛ nsuo papa paa anom a, kyerɛ sɛ dan w'ani hwɛ Belacqua Mineral Water. Wɔn a na wɔsɔ dwumadie yi ase mma me. Yɛreba, yɛgye boafoɔ nkratoɔ. Na kyerɛ sɛ ɛtwɛ no ne ɛtwɛ ba no woahwɛ so kama na ayɛ fɛ. Di ho ni, fa nsuo hohoro. Mɛmfa any detergent biara mmɛsɛesɛe baabiara. Nsuo korɔgyenn, ɛno ara na ɛyɛ. Na kyerɛ sɛ yɛntoa so. Aha, nti no ɛdie no yɛ adeɛ bi a ɛyɛ dɛ but wohu sɛ wodi kan kɔfa ɔbaa na wode no kɔ fie na me ho ba ntem first day no a ɛma no nyɛ wo ya because wowɔ ɔbaa no mapɛ wo akyɛ me ne wo kɔ nya medi wɔ me tirim mekɔ a medi ne style sei nti woworɔ wo ho no koraa na mede me kɔ te hyɛm na me ho ayɛ dɛn Ho aba. Ɛno na ɛyɛ a na mmaa no bi abam abu sɛ bɛrima no me ne no kɔɔ fie no wanyɛ dɛn wanyɛ hwee wantumi amma me ho anyɛ dɛn antɔ me mɛnyɛ no saa. Nti ɛno saa no wopɛ akyerɛ sɛ yɛma wo more than one day no anaa? Ɛte sɛ deɛ wakɔtɔ player aba team no first day no wanhu so ɛnyɛ no ano no Ma no second chance na yɛnhwɛ sɛ ɔnyɛ adeɛ anaasɛ ɔyɛ adeɛ a. Nti ɛno na wama no second chance ahu sɛ ɔyɛ barima mu a. Afei na twɛ no wahu sɛ wadi akyire akyɛ ɛna waware wo no. Nti no barima deɛ yɛwɔ four play styles bi wɔ hɔ nom a ɛwɔ sɛ wosua ankasa da biara ɛwɔ sɛ ɛka ho. Because barima deɛ woyɛ tenten kɛseɛ a sɛ saa doggy style no me me matena Italy kakra yɛfrɛ no Farikuianta Marikuianta ɛ styles no aso mewɔ styles bɛyɛ almost bɛyɛ 250 ɛhyɛ blog mu a mempɛ sɛ mede bɛto dwa sesei. Enti no edie yɛ adeɛ bi a ɛyɛ dɛ. Sɛ wonya ɔbaa so na wopɛ no wɔ w'akoma mu na wo ne no reda a, atenka a wonya no, obi koraa kasa tia wo koraa a womfii no. Wote adwuma mu na woseresere aberɛ so a wommɔɔ dam. Na kyerɛ sɛ edie no yɛ very attractive and romantic. Nti woyɛ barima a, yɛ romantic, yɛ sexy. Wahu? Ma wo boxer shorts nyɛ akɔnnɔ, wo singlet nyɛ akɔnnɔ. Ɔbaa no bɛsɔ wo kɔte atafere mu, ɔhu sɛ wobɛsɔ biribi mu. But me deɛ, deɛ ɛhia me sɛ meyɛ barima yi no, yɛn mmarima no, yɛnnyae sɛ yɛkeka sɛ ɛna atafere a ɔbaa twam a ɔbɔ mpaeɛ a Nyame ntie. Ɛhɔ deɛ, me ne asɔfofoɔ no nnyɛ adwene. Kyerɛ sɛ mmarima no ara na ɛyɛ a san kasa. Sɛ yɛn nnamfoɔ no bi na, ee, watafere girl wei twam na adeɛ, hɛɛ! Na ɛno nso wotafere mu sɛ ɛkɔka. Sɛ ebi ano keka ansa na me sei koraa mɛkɔ akɔka matafere. Ɛyɛ me dɛ nti na metafereeɛ. Na mempɛ a anka menkɔtafere. Aduane a wompɛ womfa wo nsa nto mu. Enti sɛ womfa wo nsa nto mu a mede me nsa bɛto mu. Ɛna wotafere twa no ama ɔbaa no ani agye. Ɔhu bɛrima bi koraa na ɔfrɛ no a na ne bo afu because ne kunu bɔ ne ho mmɔden. Ɛna wɔrepra ahomakyɛ wɔ nsamena ne yɛde ma wo o, abrɛ wo wadi twa no awie a wada. Ɛna bɛrima nso ɛwɔ sɛ wokyɛ wɔ mpa mu. Ɛnyɛ sɛ wode wo kɔte hyɛ mu wadi baako, mmienu, one, two, three, wo sɛ wei ah mawie. Daabi, ɛwɔ sɛ wonya ntoboaseɛ na wofekyere twɛ no yie because ɛtwɛ no yɛaspice no, yɛayɛ twɛ no kama. Eti fa kɔte twetwe twɛ ba no anim. Wonya ntoboaseɛ a wode kɔteɛ no ahyɛ mu. Nya ntoboaseɛ na gogo wo ho na wode wo kɔte yi kɔ na woreba na worekɔ na woreba na worekɔ baby na wobisa no nsɛm kakra ɛyɛ wo dɛ na wode wo nsa fefa ne Na tirim. ɛno no na wotumi mmarima bebree no ara tumi yɛ promises no anaa? Ɛno sɛ woanhwɛ yie a wobɛkɔ aka sɛ ɛpo yɛ wo dea so na ɛnyɛ wo dea. Wobɛkɔ akɔdi w'agyapadeɛ ba akɔkyɛ later wobɛhu sɛ woayɛ mistake because styles a yɛde ma wo no bla wo ɛna bɛrima wo ho ba a wofiri nipa tebea mu. But ɛyɛ den sɛ nipa bɛka saa nokorɛ yi akyerɛ wo. Barima bi a ne ho ba biara ɔfiri nipa tebea mu because the way a wayɛ dendenden no ɛna barima bi nso wɔ hɔ na ne ho ba wontumi nhwɛ n'anim because ebi deɛ ehu Ebi deɛ ehu. Ɛna ebi deɛ so yɛ ɛ ɛ nneɛma a bɛhu wɔ w'ani so no edi yɛ dɛ sister sɛ. Na wotumi yɛ signs no bi kyerɛ styles a wɔtumi yɛ wɔn anim no sɛ wɔn ho. Me deɛ m'ani kosua no yera white no. Eh black no yera ma ne ka white no nti woanhwɛ a bɛka sɛ metwa ɛso na mentwa me feelings yɛ high me ho ankasa yɛ me dɛ me me ho mɛɛfo nansɛ na nyame de ne nsa aka me a me bo ayɛ den kakra wate aseɛ nti woyɛ ɔbaa na woba wiase gyagya ho ma wo kunu ɛmfa jeans nkɔdeda mpa so ɛna mmarima nso yɛhu adeɛ tɔma maa ɛti yɛfrɛ adeɛ bi sɛ tɔma Tɔma no, yɛnsua bi ntɔ mma maa, na yɛnsua nantew papa ntɔ mma maa, deɛ abobɔ mu ntokuro ntokuro no bi no. Wo ne ɔbaa da a, ɔmfa abasobɔdeɛ nkɔma wo bio. Ɛyɛ wo na waware na yɛde abasobɔdeɛ yɛ dɛn? Ɛma wo. Ɛma wo. Nti tɔma nso yɛ adeɛ a ɛho hia pa ara wɔ Ɛboa pa ara, me deɛ mehu a awareɛ mu. Nanso barima bi wɔ hɔnom a, ne nsam yɛ den. Ɔno ara koraa yi ara nim sɛ ne yere nni tɔma yi bi, nanso sɛdeɛ ɔbɛtumi ayi sika aka sɛ, Oh, Asemasi, gye fa tɔ adeɛ yi hyɛ. Obi hyɛ so a ɛyɛ no fɛ o, nanso wɔnyɛ. Adɛn na mmarima bebree no ara mo nsam tumi yɛ den sɛ ɛba mo yere mo hwɛ ne mpɛ mu agorɔ? Asɛm wei meda ase paa na ma memfa akonya wei nka asɛm nkyerɛ Ghanafoɔ mmaa nyinaa. Barima bi a ɔnyɛ adwuma bi a ɔbaa bi nni kwan sɛ ɔware saa nipa korɔ no. Sɛ barima no nyɛ adwuma. Ɔnyɛ adwuma a, nni kwan, nni kwan sɛ ɔware no, nni kwan sɛ ɔne no tena because Eh sɛ wo ne no te ɛna na ɔyɛ adwuma no bi na asɛe deɛ a ɛyɛ different but sɛ ɔnyɛ adwuma a ɛma no mmɛ promise wo na ɛsɛ ɔno koraa ɔntumi nhwɛ ne ho na waba aba abɛhwɛ wo sɛ wate aseɛ nti wohwɛ bible mu a Nyankopɔn bɔɔ garden of Eden no ɔhu sɛ wabɔ biribi awie de ma bɛrima a wama no adwuma ɛyɛ a ɔbɛtumi de ahwɛ ɔbaa a ɛyɛ Eve nti bɛrima no yɛ adwuma a ɛma no nsɛ wo pɛ ɛti na wobisa no adeɛ bebrebe a na ne bo afu no but deɛ ɔwɔ ahotɔ mu no a n'adwumasɛm kɔ yie no Car ne tɔma ne saa nneɛma no ɛyɛ bonus ma ɔbaa cause mmaa koraa nni kwan sɛ anka yɛma mo brɛ mo yɛ precious Nyame ka akyire. Nyame ka akyire ne yɛn na aha na kyerɛ sɛ yɛde dwumadie no ɛbɛba awieɛ. Yɛsua nneɛma bebree sɛdeɛ ɔwɔ sɛ ɔyere woyɛ wo mpɛ mu. Ɛtwɛ no ɛnyɛ wo dea ɛyɛ wo kunu dea na woagyaagyaa wo ho ama no na ayɛ kama na mmarima no nso so mombɔ adwuma one minute foɔ no ɛmmoa Ɛyɛ a na motumi abɔ adwuma ama yɛn na akyɛ kakra, na ama awareɛ so ayɛ akɔnnɔ akɔnnɔ, na ayɛ dɛdɛw mu dɛw. Na sɛdeɛ yɛn nua bɛrima wɔ ha yi, yɛbɛma no last word, ɔma yɛn last word, sɛ wowɔ adɔfofoɔ bi a wopɛ sɛ wonkyia wɔn, sɛ wopɛ sɛ wɔnhwɛ wo nso so, bebree no ara nso rehwɛ wo, nti no mede rema wo. Meda ase paa. Yɛrekɔ yi nyinaa na ɛyɛ sɛ Onyankopɔn na ɛbɔ me ho ban. Nti na meka sɛ 16 niggas. Na me ara m'adwene so sɛ God is my witness. Nti sɛ aseda a ɛdi kan de ma Nyankopɔn, na deɛ ɛtɔ so mmienu kɔma me maame, ɛyɛ me ara mefrɛ no Tik Sɛwa, but yɛfrɛ no Ante Sɛwa. Ɛna m'adamfo a ɔda m'akoma so paa, yɛfrɛ no Prince Vasco, ɔpenti dan, ɔpenti fie. Wohia no a, na wafrɛ a na ɛbɛsi me so a, ɛno ara ne sɛ mede rekɔ akɔma no. Meda wo nso ase sɛ wofrɛ me baa wo show so. Yɛda ase bebree 16 Nigga, right? 16 niggas. 16 niggas na yɛne no ahyia mu wɔ ase a yɛtwetwe nkɔmmɔ ɛfa ɔdɔ ho ne mpɛ mu agorɔ. Na me nso a mede dwumadie yi brɛ wo yi so, me din ara ne Akosua Janelle. Dwumadie yi deɛ, kyerɛ sɛ ɛda Janelle TV so, wokɔ a bebree no ara wɔ hɔ a wobɛhwɛ na woasubscribe ama yɛn. Wo comment no so ɛho hia yɛn paa na wa comment wɔ yɛ comment section no so ama yɛ kama kama. Yɛbɛda production team foɔ so ase yie. Wɔn ara na kyerɛ sɛ dwumadie yi wɔn ahyehyɛ ama yɛn. Yɛ camera man eh, Nyame nhyira wo bebree.